Se yakoba ne se ebia enton bosom sika se brode mankani a wawafra enton bosom sika so obi ebo sa enton yi a oni brode ne mankani wawafra se ensemfo amienu ne yaka bombra ana se be yeson etwe se yeka bratwa a edi ne se ya na mpempin no ya na ema na ehunu se obu wonsa ema na ehunu se okonfichiri enti ye wompani kasa bi kasa yakoa no se oba bi konfichiri ba ni kwan bia se oware mema mienu an mema de ebro sa se ye dware a ye ntonyom enye sa o maame bewu ne kuremu ne nte ase mu no se wo dware na wo tonyom se mena wo di dware no bia bi betimi ayeden akọwanum na akofa ohaw bi abrew Akwa baba Asante TV. Said the da mo yema no. One subscribe ya na wa subscribe. Afei wa share dwumadie no ama afoforo enya bi. Aba ho dawro ama omanfo no atibi efri se Asante TV de. Eduru samre na ye kire amamre. Kwan fa so boy bra na ho akohia se obi bia nya bi etu ne kotodwem na afei so ye fa so ana ye nam akonya we so edi bi eto ho ma enchirima. Yesua amamre bebre esua eho amane na ene amamre a yehwe eye akamfo achiwade se yete yempotam yete yemam biaye bia yewo niema bia emra ema ho kwan se yenye ene kro yehwe yesuku ahodo yi mu a yewo mre bi wo yahye se asuafo betimi aye niema bia asuafo entimi enye enti kane tete no nananom na monyansa kwanso wonsu ehu no so ede nsampo bi gu ho ede ne ye bi gu ho se saa ne ye we eni wo se ye ma no ho kwan na ebeka yasetenam ti yakoba ne se ade bia ya bra no ade bia yasia no yaka ne mpempi se eni wo se ye wo ye man mu a na wo koye de a na abusuafo hunu se ana nananom hunu se eye achiwade ene potakasam ye friend taboos okay se ye hwe akamfo achiwade a de bebisa ye ho ane se ede ene achiwade se ebisa ye ho se ede ene achiwade na ye hwe yi ano se achiwade ye niema ene ye bia akana mamre ema ho kwan se enkoso ewo nipa asetenam dwumadie sonku bia ye na ede fin ede musuo ebeka ye nipadua ede fin musuo ebeka oman yetim ebeka kuro yetim no nananom samanfo emma ho kwan ana abosom emma ho kwan se enkoso ewo yasetenam enti yakoba ne se obi fom obi fa kwan bi so eya saa ne ma ye ya brai saa ne ye bia ya brai ewo man nim na okoye bia wonam kwan so etwe naso ana wonam amamre so etwe naso enti betima ba ne se waye bibi entwa yi saa bibia oyeye entwa yi no se wonsunsanso bia etimi ba na nkasa so ebi wo ha etimi free ono a woye saa ne ye no so ekọ abusua ofrim na kese mu so kra de se free ono ano so efree abusua no so a etimi kọ omanmu na watimu no na asotwe bia ebata saa ne ye na woye ye no saa mumuye no saa niema bia yenkasa na se yenhwe se ye be ye no ye manimu no ye ye no na ede ho haw abre omanmu ni nyina enti ene ye hwe achiwade ahodo bi akane no na ewo akane manmu na emra emma ho kwan se yenye de edi kan ye hwe eye monato ede ene monato ne se wone oba bi adi agobone se wode wo ho aka oba no wo bra enye oba ne peso se wahye obi ene nada se oba bi ada ne ho guho be ma akoyere no atu wasa ne so ennada akanfo hu no se eye monato impo enne kro ya setenam Ghana mra kanyine kunyine ne kro kire oba wa hye na waware no amamre ne amane ye kwan so ofre ne na so oba no ante ase na wone ne kodampo a eye monato na wato no eni se obi hye obi eno nada obra nipa no anaso oba ne nte ase eni ho no ana ye frɛ na monato
enti kane no se ekoba ne se obi ya saa mumuye yi obi ya saa ne ye boni yi a na ade a woye ne se wode ne famra kwan so na wotwa na su afiri ho ohu saa nipa no se oyebusuefo oyebusueni se ya ampe kwan bi so amfana amfa so a bia saa ne ye no de wo haw kase ebebra busua na ofiri mu no ana se oman na ofiri mu no achiwade bi wo ye hwe chiribra chiribra mane no nso ye amane bi a de e ka ne se ya na mpempini ye fa yente ase firi bragrom akanfo amamre bi a edimu eyi oba firi ne mofra yem ekọ ne mpani yem enti yakoba ne se oba bi antwen wa ama ne ho kwan ama ya anworo ne bra na okodi agobone bi na onyensen a yesi chiribra enti oba bi aya anye bragro amane na ama no na wakonyensen ana ye fa ne chiribra nti ye ba ne sa akanfo hunu se ye busuo wantwen ama ya anworo ne bra wantwen ama ya nhena ne munyam ana wode ne ho akoka beema anaso woma ne ho kwan ma de beema de ne ho aka no na enum no wakofa nyensen aba eba ne sa wogina so eye amamre ne amane ye sefata na wotwa na free oman ni mu eba ne sa sempo no nyense agodie ni mu no sa nyensen bi boya kane na de amamre che ne se yetimi bo sesen ma no krotia na watu akotena ho onfa ne mumuye ne fin ne san emma oman ni bio de edi wo bio de achiwade ne yesua ye be kan sem bi enya wo de but tiase se kane no na sa na nanom eka no kane no na sa na etie achiwade bio wo ho eye twebemfie se wutie asem yi pomponso anase yi ne maako a etwa ebenfie abusua sa twebemfie eye ne ye bia na wonpa nimu ehunu ewa akana man mu ene se obi ne moja akoye bibie ya na ebi mukwa hunu se eye mojafra obi ne moja akoye bibie we se onua ba anase onua berema ene ne nua ba akoda se eja ene ne ba akoda eye musudie kese a akanfo enhwe animu se ebekoso o ya setenam enti yakoba ne se obi ya saa mumuye yakoba ne se obi ya saa ne ye boni ya na wode ohaw kese ene ebeto abusua no so na wode ohaw kese ene ebeto oman ko a ofiri mu no enti aba ne se ya amamra ne amane ye kwan so onye ntena ha enhwe se saa adwumadie ne enkoso na nanom de wonan si fom etsi ano kra se de ebe ya ensan ensibiu ye hwe achiwade bio a ewo ho achiwade bio a ewo ho no nso eye bratwe na yese ensemfo amienu ne yakan bom na yanya achiwade baako bra ana sebe yeson etwe se yeka bratwe a edi ne se ya na mpempin no ya na ema na ehunu se wobu wonsa ema na ehunu se okonfichire enti ye wompani nkasa bi kasa yakoa no se oba bi konfichire se ye kasa oba bi konfichire a sebe yeson anye ye dada kasa ma anye nti ase ye hunu ne se edan bi achi na wakotena da bi so opani kasa oba konfichire a na de ye waye ne se oba aduru ne tan mu waduru ne bram sa na te de a efin bi aduru no se efin aduru no de a ewo se ofirifidua na owomu no ekotena mfichire kopem se oba ne be firi ne tan mu no ya na akanfo na nanom emma ho kwan se omra ye na setenam efiri se owo ne tan mu anasa den waye bra enti ye ka ma ya tiase se esanza na akanfo hunu e won tiase se bratwe eye achiwade bratwe eye ne ye boni bi a anasa bre bi a oba bi eye de abu ne nsa na onse fata se otena ye mu no se obarema de ne ko kasa oba ne pompon sa bre ne mu a ye hunu se wodi fin ana aba enti empo ye hwe enne ye himfie bia ya ahemfotena edi asem ye ntan hu ema wo ho oba ye tan hu ne ho ye oba ahema no so mpempin no ya na wotwa bra ye pe obi ani mfia kwa animu ne ya paw no se oba ahema enti wotwa bra ti saa mbre no okotena konwa so a onfa afinfa muso bi ankan konwa enti empo asaniem na danseni anasa de kwa adu abona ye di nasem so ye oba ansa no beba ahemfie no ye hwe hunu no se oni ne tan mu ana wonye bra na waba ahemfie ho ana waba panifo asetena na se ekoba ne se
sɛ wayɛ brade a na wɔde efin na ɛbɛka abosom ne nkonwa nti wɔnhwɛ sɛ ɔbaa de ne tan ɛbɛba ɔbaa panin anaasɛ ɔbaa ahema na hwɛ yɛ saa nhwɛmu no nyinaa ansa na ebi a yɛbɛto yɛn nsa afrɛ ɔbaa bi wɔ ahemfie a yɛahwɛ enti akamfo hu no sɛ ɔbaa bu ne nsa no yɛ sɛ wɔn kɔmfikyire ɔbaa bu ne nsa no yɛ sɛ yɛwɔ ne tan mu deɛ a ɛneɛ na ɛni hɔ da sɛ ɔbaa bu ne nsa a barima ɛde ne ho ɛbɛka no amammerɛ bio a ɛwɔ hɔ a akamfo hu no sɛ yɛ akyiwadeɛ ɛyɛ ahahantwɛ sɛ yɛka ahahantwɛ a sɛ obi afa obi ɛwɔ wuram yɛka nsɛm bi sɛ baabi a akokɔ nnidi nkɔ ɛhɔ yɛ wuram sɛ akokɔ nnidi nkɔ wɔ deɛ na kyerɛ sɛ ɔn sɛ yɛasetena mu netimi hunu sɛ bi yɛsɔn ɛnɛ akurase ne baabi na kurom ne baabi but obi abɔ ne sesen ɛwɔ n'afuom anaasɛ n'akuram ɛhɔ no pra yɛka hɔ sɛbi ɔnyɛ nkokɔ wɔ ɛwɔ n'asetena mu hɔ nti saa berɛ no sɛ obi abɔ ne sesen ɛwɔ kwayem a wɔtena hɔ ɔsogya ɛno aduane na sɛbi wɔnya ne ho kani bi na sɛ ɔne ne di saa mpa so agorɔ no deɛ a ɛno deɛ ɛnyɛ ahantwɛ ne mmekɔba ne sɛ ɛnyɛ hɔ na wɔbɔ ne sesen ebi adwumadie na okodi no wɔ hɔ wadaadaa obi afɔ obi kɔti kwan so ɛde na kɔwura mu hɔ ebi a sɛ ɔkɔyere no ɛne nada anaasɛ wɔno ante aseɛm waka ama no ate aseɛ nanso beaeɛ a ɔkɔfa no ɛyɛ wura mu no ɛyɛ akyiwadeɛ ɛba ne saa wode efi musuo aka asase wode aka abosom enti akamfo hunu no sɛ wokɔfa obi ɛwɔ wura mu a ɛyɛ musuo ɛyɛ akyiwadeɛ kɛseɛ a na kane tete no mmara ne amammerɛ ɛma ho kwan sɛ na ɛnkɔ so ɛwɔ yɛ daadaa setenam anaasɛ akaneman mu akyiwadeɛ bi wɔ a ɛwɔ hɔ ɛne nso yɛka ho asɛm ɛyɛ dabɔne dabɔne no anaasɛ afofida yɛa na yɛhwɛ yɛ daadaa setenam mu a ɛnɛ kra Ghana setenam mu no yɛsɛ afofida adwumayɛfoɔ mfa saa ada yi ɛnye wɔ n'ahome adwumayɛfoɔ ɛda sɛ ma yɛnkɔ nnwuma so yɛntena fie ndwodwo yɛ ho saa na ɛte wɔ kane tete no ɛba ne sɛ yɛyi da bi si hɔ ɛnapɔn da bi si hɔ sɛ ɛdɛ da sɛyi no akuafoɔ ɛnkɔ wuram ɛda sɛyi no aposofoɔ ɛnkɔ po so deɛ wɔkyerɛ nyinaa ne sɛ na wɔhunu no sɛ ɛda yɛ nkronkron da a abosom nsamanfoɔ ɛde di wɔn nnwuma ɛwɔ mbeaeɛ a wɔteɛ no asaman do yɛ ɔman ɛno nti sɛ wobɛhyiahyɛ nkane bi sɛ wɔduru asieyɛ na wɔtwa mu a ɔbɔ abɛn ansa na wɔtwa mu ɛhɔ yɛ ne man anaasɛ hɔ yɛ dɛn obi man enti wɔduru hɔ a ne die obu ɛsɛfata no ɛwɔ sɛ yɛ dɛn wɔde ma wɔn enti akamfo ayi saa nna no ato hɔ sɛ ɛda sɛyi yɛde ma abosomfoɔ yɛde ma nsamanfoɔ ɛda sɛ yɛde ma asase sɛ ɔmfa ne dwuma enti wokɔyɛ asoɔden na saa da sɛyi no wokɔ wuram wokɔyɛ asoɔden na da sɛyi wokɔ po so a na yɛ sɛ wobra mmara no akamfoɔ nananom ahyɛ dɛn ato hɔ ama yɛ no ɛba ne saa ohunu sɛ ɛyɛ akyiwadeɛ ɛyɛ musuo bi ana wɔpɛ sɛ ɛbɛduru abusua no ɛyɛ musuo bi ana wɔpɛ sɛ ɛbɛduru ɔman no yɛtoa so deɛ na yɛhwɛ akyiwadeɛ bio yɛhwɛ abosomfie ho akyiwadeɛ sɛ yɛka abosomfie a bosom deɛ mementi aseɛ mu no yɛ ana bosom nya adeɛ a na ɛyɛ ade bɔne ɛwɔ akanman mu sɛ yɛhwɛ ne nti aseɛ nketenkete bi a metimi akyerɛ ɛnɛ ne akwanya bi a menya yɛ a yɛsɛ bosom adeɛ a ɛsom bo sɛ adeɛ no som bo deɛ a ɛne yɛmfa fi ɛnka no adeɛ bi a ɛsom bo bia no ɛda wakoma mu ɛda wakoma so wokorakora no sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛho ɛntɔkyima enti sɛ akamfoɔ ɛwɔ bosom na ɔsom yɛ bo akamfoɔ ɛwɔ bosom a wɔgye di sɛ wɔne yɛ bi a wɔreyɛ no ɛnam abosom so ana ɛnya ahobanbɔ ɛnam abosom so ana bibi kɔ so deɛ a na ɛni wɔ sɛ yɛde ɛfi ɛka abosom enti ne yɛ bi dwumadie bi a ɛkɔ so abosomfie ɛnɛ akane na akamfoɔ hu no sɛ ɛyɛ akyiwadeɛ ne sɛ ɔbaa bɛbu ne nsa na wakɔ bosomfie ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ ɔbaa bu ne nsa na mpo ɔntimi ne yɛntena yɛ fidua mu ɔbaa bu ne nsa yɛwɔ mmarima bi wɔ hɔ a mpo sɛ ɔbaa bu ne nsa a ɔmma ho kwan ma ne nyɛ aduane ɛma ne nni kampɛ sɛ abosom a wɔdi ma ɔman no kampɛ sɛ abosom a wɔdi ma adasa yɛde saa ne yɛ no anaasɛ saa efi no akɔ n'anim bio sɛ yɛka ne sɛ abosomfie a amammerɛ ne amanneɛ bi a ɛma ho kwan sɛ yɛmfa ɔbaa ɛwɔ abosomfie na ɛsɛ hɔ no yɛmmɔ adwaman ɛwɔ hɔ sɛ mpo
suman na anase de okom bosom no de wote bosom natena ye ho no sempo oye warefo anase ansa na akom ebefa no suman befa no waware a oni fidua wotim enya asone no so ho anase bi okoye busuasem ɛhɔ no yɛ kronkron bia ɛma nananom ɛhɔ no yɛ kronkron bia ɛma ɔman no nti ɛba ne sɛ anase ni woda sɛ ebia ɛkofa ne sɛ ɔbɛfa obi ɛwɔ abosomfie yɛhwɛ de edi hɔ bio nso a na yɛhwɛ aware mu akyiwade sɛ yɛka aware mu akyiwade a sɛ ɔbaa ne barima ana barima ne ɔbaa aka wɔn ho abom so okunu ne wɔyere yɛwɔ ne yɛ bi wɔ hɔ a edrum pɔmpɔ so sɛn akamfo hu no sɛ ni wɔ sɛ yɛyɛ sɛ ɛyɛ aware ne mu anaasɛ mpo aware na gu ebi wɔ hɔ de asa aware ne gu di a ɛne aware ne agu na aba saa na emom sɛ yɛte aware ase na ntawantawa bi na aba mentem wase bi na aba ne yɛ bi wɔ hɔ a yɛnyɛ sɛ yɛkɔyɛ de a na akɔyɛ akyiwade adeɛ baako ɛwɔ aware mu a akamfo hu no sɛ na ɛyɛ akyiwade ne sɛ wode ɔbaa ana barima adagya ebedi natem sɛ bi yɛson ntɔkwa na aba anobaba yɛ na aba barima ma na so na ɔde abaaye wa na koso akuma edi natem akamfo hu no sɛ yɛ akyiwade so ɔbaa no so na ɛma ne ho so na ɔde ne kunu dua edi natem akamfo hu no sɛ yɛ akyiwade kɛse paa eni sɛ asɛm bi bɛn na asie enti yɛde yɛdagya edi yɛ ho atem enti saa ne yɛ ɛkɔ so ɛwɔ yɛn potamu di a anas ɔman yɛ tim kura yɛ tim di a na akamfo hu no sɛ yɛ akyiwade ne yɛ bi a ɛsa wɔ aware ma na akamfo hu no sɛ ɛyɛ akyiwade na eni wɔ kwan sɛ yɛsɔ so ɛma ne ba ɛne sɛ ɔbaa anaasɛ ɔbarima warefo bɛfa ne yere akyi anaa bɛfa ne kunu akyi yɛaka wɔn abom sɛ okunu ne wɔyere amammerɛ ne ama ne yɛ kwan so enti yɛkɔba ne sɛ sɛ wɔrefa wo yere akyi anaasɛ wɔrefa wo kunu akyi a na akamfo hu no sɛ ɛyɛ musuo bio deɛ ɛfa aware ho no sɛ na ɔbaa ni kwan biara sɛ ɔware mmarima mmienu anaa mmarima deɛ ɛboro saa ɛwɔ aware mu ɛno nso na ɛba ne sɛ na akamfo hu no sɛ ɛyɛ akyiwadeɛ kɛseɛ paa deɛ etwa toɔ na yɛahwɛ akyiwadeɛ nkumaa bi ɛyɛ abusua ne ntɔn ho akyiwadeɛ sɛ yɛka abusua ne ntɔn ho akyiwadeɛ a yɛa na mpempie no abusua bi a wɔ nakraboa ana ntɔn nso wɔ nakraboa enti ɛkɔba ne sɛ asona akraboa ɛyɛ asonawo deɛ ɛteɛ ne sɛ eni wɔ sɛ wɔasonani no woyɛ wakraboa bɔne enti ɛkɔba ne sɛ asonani kɔyɛ nakraboa bɔne deɛ a na ɛsɛ yɛ akyiwadeɛ ma abusua na ofiri mu no sɛ akyiwadeɛ yi esusuaso ne ba etimi tɔ ankrankran no so etimi tɔ abusua ana asona abusua ofiri mu no anaasɛ ɔman mu no nyinaa sɛ ɛkɔba ne sɛ ebia ntɔn bosom sika sɛ brodeɛ mankani a wawa afra ntɔn bosom sika sɛ obi ɛbɔ saa ntɔn yi a oni brodeɛ ne mankani a wawa afra ɛyɛ akyiwadeɛ ma no enti wokɔyɛ saa deɛ deɛ a na wode ɔhaw ɛna ɛbrɛ abusua no na wode ɔhaw ɛna ɛbrɛ wankasa wo ho anaasɛ wode ɔhaw ɛna ɛbrɛ ɔman a ofiri mu no yɛhwɛ wei akyire no wei yɛ mfa ne sɛ akyiwade titire bi a ɛna kane no ɛwɔ yɛ nakanman mu na mmom yɛwɔ akyiwadeɛ nkumaa bi a ɛno nso ɛwɔ yɛ akanman mu ɛno yɛ a na mpempie no nanam wɔn nsua hu no so wɔn nyansa so wɔn te aseɛ so ɛna de saa akyiwadeɛ no ɛtoto hɔ ɛnyɛ sɛ ebi a ɛyɛ akyiwadeɛ bi a wɔyɛ a obenya so atwe ɛfɛ ne sɛn ɛso asotwe anaasɛ ɛho asotwe na mmom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛma wɔgya wo ne yɛ bi a wɔyɛ na ɛnkɔfa ɔhaw bi mmerɛw yɛwɔ akyiwadeɛ bi te sɛ sɛ yɛnto ɔware anadwo ɛnyɛ saa nsamanfo ɛba bɛsra wo yɛn nyinaa anim agorɔ ɔware agodie mu no yɛde mma ɛna ɛto saa anadwofa no a wɔto ɔware no ɛma ne bi bɛtumi ayɛ dɛn ayera a yɛhwɛ a yɛnhu ɛne sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛka akyerɛ nkyirima atɔ nkyirima atirim na ɔnkɔto ɔware no anadwo na ɛma ne bi nyira no na yɛapɛ kwan bi so aka akyerɛ wo sɛ ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ wobɛto ɔware anadwo yɛwɔ akyiwadeɛ bi te sɛ yɛdware a yɛnto nnwom ɛnyɛ saa wo maame bɛwu no kure mu ne nte aseɛ mu no sɛ wodware na woto nnwom sɛ mena wodi dware no ebi a ebi betimi ayɛ den akɔ wanum
na akofa ohaw bi abrɛw na akofa yare bi abrɛw enti sɛ yesi saa ohaw no yesi saa yare no ano de a ɛne na nanano na wonyansa kwan so ɛka kyerɛ wo sɛ akyiwade kuma bi te sɛ yɛ dware a yɛnto nwom no na asekyerɛ ɛno no deɛ obio no yɛ sɛ wɔn mohwerɛma anadwo sɛ obɔ hwerɛma anadwo a yɛsɛ wo maame bewu we yɛ akyiwade akanfoɔ yɛnam yɛkasam yɛnyansam ehunu no sɛ yɛsɛ hwerɛma ɛna frɛfrɛ dwom sɛ hwerɛma na frɛfrɛ dwom de a saa anadwo no a obɔ hwerɛma no obi ada obi ɛdwendwen ne ho bi fa ne ho adwen enti wonam hwerɛma no so ɛfrɛfrɛ dwom akotuatua nkɔfoɔ so enti wonam saa suahunu no so saa nyansa no so no ɛma ne kɔyɛ akyiwade sɛ yɛmmɔ hwerɛma anadwo bio yɛsɛ yɛmpra dɛm anadwo ɛyɛ akyiwade sɛ bɛpra dɛm anadwo ana anwummerɛ ne nyinaa ne sɛ saa anwummerɛ na saa anadwo na wo prapra dɛm no ebia na wade pa bi ɛda baabi ebia wade bia ɛsombo no ɛda baabi enti ɛkɔba ne sɛ woanhunu saa deɛ no saa brɛ na wo pra no na opra kɔto abɔnten ana opra kɔto twene a wahwere wade pa bi ɛno nti na ɔma ne kɔyɛ sɛ ɛyɛ akyiwade sɛ yɛnyɛ saa ne yɛnyɛ saa dwumadie anadwo deɛ atwa to ɛfa akyiwade nkuma yi ho ne sɛ yɛkɔte fi a yɛnkyia akanfoɔ ɛwɔ kasa bi a wɔka ne sɛ nkɔmɔ nyinaa fiti aseɛ ɛne nkyia sɛ anobaba yi bɛkɔ so dwumadi bɛkɔ so ɛyɛ nkɔmɔdi a efiri nkyia na ɛba wohyia obi a ɔne di nkyia na wɔbɔ ama ne yɛ de asie ɛhɔ ne yɛ baabaa no enti yɛnim baabi a yɛkɔ saa abrɛ no oyam ha kakra wokɔyɛ wo ho yie wokɔdua so na wokɔdi nkyia sɛ ɛfrɛ nkɔmɔ a ebia mmeretia wa bi a wo sɛ no wɔ hɔ no ɛde animguaseɛ ebetimi aba ɛma nneɛma bi ɛden asɛe ɛne nti nanom ɛnam onyansa so wɔnso yɛn ho no so ana wɔka sɛ yɛkɔtie fi a yɛnkyia wei ni akyiwade ahodoɔ bi dwumadi ahodoɔ bi ne yɛ ahodoɔ bi a kane tete no nananom abosom ɛhyɛ to hɔ sɛ wɔnyɛ na ɛnkɔfa haw ɛmre ankrankre na ɛnkɔfa haw ɛmfiri ɛmma krodua na yɛwɔ mu no anaasɛ ɛnkɔfa ɔhaw bia ɛmre ɔmamu na yɛwɔ mu nyinaa no obi si akyiwade wɔmfa so ne akyiwade wɔmfa so ne mfa so bi ne sɛ ɛma yɛhunu deɛ ɛyɛ ɛfiri sɛ yɛanka nsɛm wo yɛanto wa mo ahunu sɛ yɛ akyiwade a ebia na wotiri no ɛyɛ ne yɛ pa enti nananom abosomfoɔ nananom nsamanfoɔ ɛna mo nsu yɛhunu so agya biribi ato wa mankyirima na ɛnɛ yɛhunu no sɛ yɛtwe yɛn ho firi ho bɛboa deɛ a ɛneɛ na ɛyɛ sɛ akyiwade ɛma yɛhunu deɛ ɛyɛ ana yɛse ɛboa yi nipa firi ɔhaw mu ɛboa yi nipa firi musuo mu ɛhwɛ yɛ ayɛkyiri bra ama ne yi ɔbaa bɛtwɛn ne agoro ne bra na yɛayɛ ama ne yɛsɛ fata ama no kyɛ sɛ waso awareɛ saa brɛ no ɔware a ɛyɛ yie ɛne sɛ obi antwɛn ama yɛangoro ne bra na ɔkɔyɛ akyiwade ne yɛyɛ saa akyiri bra ama nneɛma no a ɛyɛ animguaseɛ ɛba ne saa na akɔyɛ asɛm bi ɛda asɛnna hɔ bi ama nkyirima enti obi a ɔnyini baabiara no na dwen na koma n'ani da so sɛ asomasi antwɛn ama yɛangoro ne bra no sei ɛna ɛtoo no na n'ani ada hɔ na ɛyi na afiri musuom ɛyi na afiri ahokyerem ne deɛ ɛkeka ho ana bio ɛman obi ɛda ne ho so meka asɛm a meka wie ɛne sɛ ɛba ne saa na wɔne da so obi akɔdi bɔne sei obi ayɛ ne yɛ sɛ ne yɛatwe na so deɛ a ɛneɛ mentena hɔ ɛma saa ne yɛ wei ɛnnuru me ɛneɛ mentena hɔ ɛma ahaw wei ɛmɛduru me ɛno nti deɛ yɛbobɔ so yi na kyerɛ sɛ ampa ɛyɛ sɛ kyiribra anaasɛ ɛyɛ sɛ akyiwadeɛ ɛba yɛ asetena mu na atwe nipa afiri ɔhaw mu atwe nipa afiri musuom ama akamfoɔ ɛne nkyirima a wɔba no ahunu deɛ ɛyɛ ahunu deɛ ɛnyɛ ɛha ana brɛ bɛma yɛ kwan na yɛde yɛn kyerɛkyerɛ ɛfa akamfoɔ akyiwadeɛ no aba wieyɛ yɛbɛkɔ so aba mo na mamonim na yɛakyerɛkyerɛ akamfoɔ amammerɛ deɛ wate da deɛ wonte da ne ɛnsampo bi a yɛsɛ yɛde ka deɛ wate da no ho ne deɛ wonte da no ho nyinaa no aha ɛyɛ Asante TV kɔ so ama wɔ fidie no ɛna ha bere biara no yɛwɔ adepama wo bye bye akramu